That is why you are not seeing the glory of God. Ghana may catch you one such a way. I'm telling you. Telling the youth of Ghana, repent or perish. Papa, dear Nebeka will be a wakwa was one inside Bosumenkuno. Wakwa was Eko. Yamia na drum watinia wafan wafaneba. No bed Johnny Free Hospital ho. No about 2 aquadana chimbu about nephew. Bible say it to Lamentations. Lamentations chapter 4. Verse 2. Zion Mabanka woboten. No idea my pandecary. Zion Mabanka mubo. See on Mabanka mubo. Yet de Sikako carry yet be jealous near Waramo. And yes, you won't say and then yes, you say, and we was said the two cuckoo. Or your first son was Dotty cuckoo. Or your first son would you read the word. As so come and see us don't come on, but you know, Mamma, you look for some mamma. As remember the native more than for. Send me mamma done the same. And more than for. It is a the video, yeah, they are to Facebook. So I didn't know baby. So I didn't know baby. This is a very, very painful and a sudden wicked generation. I'm telling you. I am not your phone say, and can you say Yanka, you bet me a tea and Nimanka, yet me a money man and Naku, Piat me an idea. Yes, Rosie Rebecca. The Lord will lift you, the Lord will bless you. Sing, Quan Benzo, sing. Tiania Jonamia Evangelo. Saying, and somewhere in you had a subonico come. Oh, Jesus. Jesus. Said the Nana, a preacher no pay and work as a brave ninkaso. A brave anyway, the castle. We never be anywhere will be each other as so. Make us some the actual tea. Now, will be a word here, no, and shall some names say. Wouldn't I shout to Abosumi to do when you meet him? A sheer that when the moon sound. I can't say, you know, well, what you can't bow cocos will be a random year in a Pujan and Sabro. And I'm going with that, you know, when you man how and Shady Pabia class on Pacho Facebook for Moonshare page in the mommy and Ibra Pan and a man pay. Now, Michelle, man, now walk on one Samoa. Was it Debbie ba a metumpo frimusifidi? Was it to be an one sinner the bian when you want India, Jania Finia, Bebe Nemo, a Quaka Kujina, Uni Pabenim, Aya saying here, Yevenia grow, Aya saying here. Nipa Bia would him and Ano pay when Yamiama a quanka see a pa Sefa Bobrasa season. We brand war bono a validity period. It is a war passport. Now passport no a war, you know, an expiry date. It is a war driver's license, not a war expiry date. It is a war coturdi and it is a milo milk and I say, a dear, ye dear, na ya dear good come to the wemu, and ya told him any penny, you know, ya chuda, a dear no, a bra, ye, and a bra, would dear, a ye fish, I say. Will nipper be a sanat. Would I know ya woo ya say, when I didn't woo to him, I was a cassachero. I was said to me, Cassachero. Now, Yamia some no kure. The person will be a volume, the maker some kit to a diachero. A nipper baby obey one more woman sees woman, and they said the nipper to me 70 years, 80 years, no money anyhow. 21 yes, we this year by Aqua, Omaden A2 a year so over Riyadh, Saudi Arabia. I want to see at the a brand here, warrior 25 years last week. We a university student who is here. Now, tear some more because Yada na woo. Abida home, I mean, Papa Tiase. One man can you womb see for who are the Kaya womb, a Pasame Cassim be tea. Now, Yama, when Nakobana say, Bonnet a trini passo. Barbara can go Roma from my or some Bonia Katia you woo. When Uncle Pond to much at the end of Danqua. You better how at the Fedefasum and Cajon. Yana, Nibra Samni, and you were she and the air can with Yamia at the channel. But you might be foul quasia, be fricenity for Bonia Beban, or then walk in Tante to call for Femunia, as we can. As some when and the job we come was some Job chapter 32, Job chapter 8, verse 32. Now, come was some 8:32.
Now asembia, you know, I know the kind you know, age 32 name. Okay, name is chapter 32. I said, okay, you know, let's go to Job chapter 32. Yeah, Job 32. Can free verse number 1. I mean, ready. Anna emerema ba sai ejai ebu adwobu se efiri se oye onanani oye onanani nani sotini ni na busini Elihu a oye baraka ba a ofiri wura ebu na no pa busini Elihu baraka ba ebu ase ne se Job ebufu no na ode ne tene ode ne ho tene sin Nyankopon. Read the word of God. Na ne bufu ne mfefo na ne mfefo ba asa no nso na wanya emua ne hwe no nanso Job ebufu na Elihu etwen ema Job ekasa yansa efiri se na wose ne pani ana Elihu ehunu se ne mua ya biara eni emrema ba asa no enum bio ne bufu na busi ni Elihu ayo baraka ba ne bu ase media me abofra na mo de mo ya abofra ena mo mo yam penifo intime to me bu ase timiti hey me beto me bu ase na misuro se meka de minim akere mo misuro se meka de minim akere na meka ase wo mo nyi nkere kasa wo nyi nkire enkasa ane mfierudu nkire nyansa me pacho tie yi Momenyi nchida enkasa. Emfidudu enchire nyansa. No. Na emfidudu enchire nyansa. Kaini ye. Na emfie dudu enchire nyansa. Read the word of God. Wase ampa homa wa dasanimu. Ampa homa dasanimu. Enu otumfo homa na mane hunumu. Enu otumfo homa ene mane de yen. Enhunumu. E mane de yen. Enhunumu. Read the word. Enye wona wanyini pii no nim nyansa. Pacho tie ye. Enye won wanyini pii na nim nyansa. Enye mpanifo nko no hu atempo. Pacho tie ye. Enye won wanyini pii ene nim nyansa. Intimacy. Muntie me. Na men so me kire dia menim. Read the verse 18 here radio. Verse number 18. Na ensam ahyemema. Na no pay ye te ensam ahyemema. Na hohoma wo munu so hyeme. Hohoma ewo ye mu no ehye. Hweme yam etese ensa awontua no. Yam tese ensa yentua no. Ensa kotokofo fra era papa. Kotokofo fra pese. Me kasa anopay ensam wo ho. Na menya home. Me be kasa nya home. Me pie ma no. Me be pue ma no. Na maboa. Na mebua kan ye. Mebua. Na mebua. Empareme. Sir, mehwe woni pe. Some ba behwe manim. Na madafa de fema. Na madafa de fema no de amamo. Read the word. Na minima no adefe de fe. Minima de fe. Enka ebia. Ebeka ketwa ase. Na nka me yofo. Afami akọ. This is brilliant because here oni pakura asofo mum yenti heye. So ye defe ya no na yam fawura de asam kroje no a wode asoma ye no. Am fam mani pane defe ya no de mawa. Wo se akaka kida bi na me yofo aye de. Afami akọ. Afamako wo ye mitimi twa nipa nkwa na so. By deception. I'm telling you. Tieniye, enye ye kama na yade nipa na sumu de aye o masumu che. If it's a baby baba won tie nchire papa ye no. 2 Timothy chapter 4. Yeah, verse number 2 was a pemuka asem no. Jina mu bre ye ne nyam ya tenke ni mutufo. Abojo chede ne nchire nemo. Na baby baba enipa ntie nchire papa ye no kan to aso. Ena nse wasum e wo hininti. Won wasum ye won denti. Wobesua atetefo aboaso. Read the word of God. Sadia won ara won akonote. Sadia won kasa won akonote. We waso afiri no kure ye no. So we be afiri no kure ho. Watane akotia na. Watane akotia na nsesam. Eti ne anansesam abegina property mu. Anansesam abegina ya manyum. Amanyo tia ne aganya me adwene ba giro. Amanyo soma baba abegina ya siti ne mu a. Ena no kure ni ho. No kure pe ni ho. Wo adwumem na aka no kure a wo manyi wadi on be transfer. Obi on ma utimi say emre di nani na emra na di nani no eye no kura no a wo kaninta ukano kura wo problem but agida wo sem wo ne say ebere wa ye ninka so onipa bia ne na masasi so me pese me kasem tutu obi jo onipa bia ne na masasi so a wo kwa wo ba you know ye si dan ye go school ye nya degrees ye ware ye wo ye japade ye pedini ye pe you know entre hanom ne ade ye wanum na no I'm telling you I was saying nipa bia atias yes and nano wo mum fi share your son abro so ne de wotwe enum wo ye bre ni da dwene hunu wa mo ate ade na se and when you come watch yourself, we are not here, not even what you free. If one abasakro, we am frama, we are who, what at the what bupa when you are so the actual. And to Nipan and Namasasi, so no, and Quano, it. Said Israel, and the Asankro, Imu, a year on a Tivinduano, or see and quack a yetia. And quiet here.
asama me kan ye ya wo kan o Job 24:23 ade bi was ye hos o kan say wo nkwa etie no ya o mani pa ne tran wo dwojo no wo de wo ho to so enso na nani di wo achi ya o tru ne ekron so kakra bi pa ne wo so kakra bi pa ne wo wo jaw no wo sie wo se ni pa na wo sie wo se ni pa wo ye se mu eyo metem Reason. ente sa hwa na wo be yi metrofo Oh yeah. na wa kire me se masem ni nimu See, on that, apparently the American is in Ecclesiastes chapter 2. Okay, can you free verse 1 to verse number 23? Oh, baby, no. Now, what come was a mini but we need to be a yabatana or penny a cassa, and Yemen there was a motivation. Number 1, I hear ye from we. Will be a yash ye. Nipper be out of the American said, Yasumu for the sorry, I know Paya have from and so tonight freeze be enough. I go on the go see no fidi ni bida. Any better when she find you fidi. Obi yire or ye fidi, obi kunu ye fidi. Obi a petuni why you very nice. Me say ye fidi sum. Me tira we young we you know, say we pabeti me a uni pabia. Say we are soft, say we are process, say we are dear, but we are well, brother, ya or better na every na dance here or ne, what they are so demo, and we are phone call. I be ye ni ho, ne na ho. A brand ye kodea fia say, ya want yes, yes, any of some if you when ya call so a bar friend, Manuedria and the Brabidi, would dear be an Indian or share so car. Will free or call ye if you're funny, no. A brand free if you're quiet, Echo could do for your frege ya won't fa. Adia chion wire so kwa frege na when you see or call ye process for Nippon appreciate. Sabranti mo yes one aba hand when we could give you, you know, nobody. Mabranti son some brother no. Anya ye ni ho. Number 2. Ahon hweso. Ye wa hwe ni ye wa ahon hweso. O hwe mo so yi. Someone 19 verse 9. Dear na branch na baba what better na kwa when is wo hwe no ho so yi. Wuni ahon hweso me se won chance as yi so. I'm telling you the word of God. Obi kunu na high dan ma wo. Obi kunu na eto yi container ana store e de ama wo. Obi kunu na car wutimu a wutie mi. Obi kunu na door. Sister me se won chance as yi so. I'm telling you. Jesus, we are doing such a now white if you said, I'm telling you, join in about your brain, Jonah. I'm telling you, why free home. I'm telling you the word of God. And we are so depending on your sword. Wrong so a man will see a dear walking in Yamiasem will be on Munasunya, you know, in Pejayaka Kraban, a Swana Baffin. I feel me a tone something. I'm telling you, we are Ghana, you know, secular musicians, gospel musicians, far in Yahweh. So, we see so now we are now the no chance. You say what she read, Ama, I don't know, Nasa, Chadiana, I could down the Kuradia, what to watch it. I just some four and the woody. Far a damn woman. I'm telling you. Number 3, I want that swore. You were Eiii. You were Ahosheso. You were Debbie. You were Eiii. You were Ahosheso. And you were Ahodaso down so. Will be power sell down so. I'm telling you. Down so. We ain't coming preaching one. Some can I made it from a culture. Down so. Wouldn't say fear near Busian and Tonwa, would Damuno, wouldn't say Munya no, Peradia Chiraquine, never home batano, not one toe, down so. If it's woman, you won't be down so. I'm telling you. The next one, I will see. I will see every move. Will be a region want to be you know, and take Christian yes to my to some you know. And the last one, I will pay you. Yes, you can make you in September. Say you yet you know I was will be pursued in a chia. My name Panu, which in one fantasy and Winimechi. Yeah, the Bible went further to talk about the Wapese, what Jenny Crank can be free in Sanani in the crab, no, then SethEkow was in the Nipa when you yes, and now was shitting quite the Fasodian was so. Nadian Pan, when Nipa, and remember so fancies on the crowd. When Nipa Banny the Nedgenu, Yamin above for Dom Neba, and no answer, Wababa, the Winnipebia.
ten said you ne so abati. I'm talking to you. It will never be I was with me a young that's what you know a tutu near me a young she pan and watch it. And my Christo yes so my own it was me in Moko sorry by the answer. Monsieur Christo ni banu jina wana mehata adia wodi aso ne pani ne tru mu di jina ho a ehunu se wunim nyamsuro na ya na we free se we obi yire aya na aya we the free hu se we obi yire ma sua tra en ma ka so for de sabre se nya sa en ani bia ba wi ase sa ne ma enim ne ade nya yi wo hu ani wu papa. I'm telling you wo hu ani dia so na me kanya me adwene na dia chiro. 1 Peter chapter 1 verse number 24. Waka simbi fe nipa na ho. Wasi ye nyampeja ye nya bibia wia wo nipa bia nkai se. Nipa bia yesere. Every man is grass. We are grass. And I didn't know professor, minister, MP, suffer. Obia when yampeja ye bia wo dwene se. Eno ne bia ho to so make asem bi dia kire wa no pay. I'm telling you. We nipa to trafo ebetena asasi so anan kompese wo ka nipa na e kasa bo hye wo yam no wo de wo yam kwa. I'm telling you sangrofo ni na no e kire no wo hunu se na wo yam frama. I'm telling you. We will be to say Idi Amin. We will be to say Adolf Hitler. We will be to say for the Sanko. We will be to say Mabutu SethEkow. Nipa wo mo be hye nipa so. Ya, oka obi ankabi enomne adea. E kire no, ye sia wo hunu se sa na wo ye dote ye sire ya wo mu twam wo mu nim so. E kire no wo ma hunu se sa na wo awie no ma wie ye nye fe. I'm telling you. Obi pa ene peja Adolf Hitler anemu e de sapo de se sare sapo no e de se mena ka ho twin na ha mu hye ne dros kozi no wan susu da senke betimi yesinsusi we African leaders bi kura no na wo mu etimobro ni timpa ya wo me yeso wo de som te se yewura enkroma ohwe nipa bi te se you know Jomo Kenyatta Julius Nyerere ohwe te obi te se Ofebuanye ohwe obi te se you know Nelson Mandela ohwe nipa bi te se you know ba kono kura wo de se me refi kura me kaya me ka chi ohwe me nimsa me refi ara nkrachi come as you refi ka sama chire wa chire se sankrofo ne kura no ebere ne so ye o mo de ato hoko enkuruma o mo de ato hoko enipa wo mutimi ye bibi ma Ghana enye wo bi kura ne be ka kire wo se ka se wo kai you know am kura wo nye namafo ya unhuru ne ye. I'm telling you the word of God. Yeah, one more year near we are struggling to maintain. We are struggling to omokura de jahoko. Obianti asiasa we yesere kan homa me 24. Efrise honam nyina te se wura. Honam na ye wira. Na onipa ni monyam nyina te se wura. Onipa ye wenya na edin a waje. Eniema wenya na eno so te se ewira ne nhiri. Ewira hye. Ewira ne be hye. Nhiri po. Nhiri ne be po. Awurade asem de. Etim hoda. Ate hoda. I'm talking to somebody here. Na share page ni ma me mo Facebook. Obi na ba ha na wawro ni true mu. Ene woda ayi table isu ne ye de camera esi ni true mu a. Enka sa abere mo share me yadru be 100k. Me hu se mo mpe no kore. Obi a wo te Facebook san share page ni bi wo fere se wo be share ne wo pade en wa ha. Asam na me ka kire wo nyame asam fere ho wo be fere wo na gya wo soro ene na bofu dam anim. Trust the thing, let us work. What you have some make a chiro. Funny man media grow ha ye ni apre and ye nyame adwuma ha. You know when nyame adwuma momu ye mpre ho enkrofo ye bonyo mo fun yi bi ne ba ha sesia enka this place is jam pack. Ya pu Awurade ne no kore ya pu Awurade ne na hini ya pu Awurade ne Kristo no ya to na twene etuka Isaiah chapter yi ho no chapter 53 ho no wasi ye mu Kristo ne hwe nyame ba no ye mfa ne nye hwe nanso wono ne wutemufo no ne wiase agye nkwa. The Bible said wonim ne fo asomdwe hu enso de hinta me de asem ne ba mpompo so ma menka asem mfa nkyero obi ante ase se wonam de ye betwidi ebegyi. I'm telling you. 2 Corinthians chapter 5 verse 1. Was he nim sa yasasi sun to madan se wodwira ye wo fie bi wo sora one fan sa ene ye ka homam ti na 52 ne ka ho na ye nim se
So when you get asase so ntomadan yi. Oh yeah. Ye benya fie a efiri Nyankopɔn. Ka nipadie yi ho asɛm mfa nsa de ho yɛ fɛ. Mehwɛ ma akɔkɔ ɛma tuntum ɛma tentene atietia ehwɛ ma kɛseɛ wɔn wɔ hips and curves wɔn wɔ all the bends and curves mehwɛ wɔn mo ɛnom ne ade a na Reverend Nana Osafo ka ɛnneɛma no agu nan tamamfo to ɛbɛwe tianio ɛmfɔte abawe ɛnneɛma no adwene sɛ ɛyɛ asset no ɛmfɔte abawe because wɔbɛgyiri asase so ntomadan ɛbɛbɔ utumu ntokuro ntokuro wɔn mo bɛwi ama na yɛ muhumuhu sɛ mfutu muhumuhu abotu nyina bɛbɔ kasa me na meka kyerɛ wa wo kasai eba bepie yɛbɛgyiri na ade a wɔkyɛ dwiri ho a medwene wɔn ntem sɛ woti ase wonam ho na yɛdwiri o yɛdwiri wokɔ a wobɛ na yɛdwiri. Pastor Andrews, you didn't have a grey hair. But grey hair started. Oh, yeah, one share you more cry, beba more. I'm telling you. This is a crap, Papa Majayo Moshe. Ah, maybe to me, but the fata with him. Fata with him. Yeah, Papa who said the Paua. Ube pra, but baby, all my chapas. Oh, yeah. Okase no, Ukotoje. Okay. Waist. All right. The joints. Joints, no. And then they are chepa. A bit to 7 years. Whoa. Yeah. A bit to 12 years. Whoa. Not joints, that's all. Wow. Bakasa kabia be muhumu. Oh, very futuru class. Very futuru. Ha! Nipa dotio. Very futuru. Papa nipa dotio. When I'm the the abro so ane abusum me nsa na wo kokora da. Ube ye muhumu. Ye gin to madano. I'm telling you. Obi enti asem ni yepa ye dwiri ntomadaro edi na yesi angoma eti aduanan emu a edikan na wo ka asem yi ho osintitiemu osena de na mentiemu kan sese na ko efiri eyimu yensia kan o mamiti eni bi se ko tiemu na bi se se mentiemu sen wa me se mi gina he obi aso tietiemu dodo won tietiemu dodo nkade ne ngandiro. One can change your mood and yet one year better. Isaiah chapter 58, verse 1. Was it Tiamutin and the dome? I said to Rubent, Mawan, no so sad to Rubent. I come in my mrato, not come in my mrato, and you could feel one. Yakofia Bonnie, actually, whom so can be a or a woman so more pay that you should acquire the beer. So who am I crying? And one person who you set them or maybe you just sent in. Why, your monster, only your maybe I said you won't be a sent. You went young Uncle Pasha, so dear. I just said, dear, you do Awurade B. And she a boy. I'm telling you. Menuna, you can't. Read verse number Isaiah 40, verse 6 or I said, I'm in Tiamu, and was saying, read the word. I said, I never sit here. Now, maybe so 17 was saying, read. When I'm to say, Mura, who nam na ya, and the papa to say, Mura, and say, Papa, what Thomas this Range Rover. Bentley, who sit down, Papa, who a plane, who a ship, or sitting in the eye at the air and the panel. At the same Mura, at the same and in Shilling, and in Mura gang, and you don't who be gang, not in her camp. The sit there, Papa was so dear Mamma and Sapopo. Who look for your trip, yes, but here we said here, sauce were a muache. Yeah, they may a sauce, but I'm catching on. A mubachu will look for you, but you are Papa. Whatever farm or Motuma or man who are Yesu Christo. Umpopiana and the church when you are just but I don't call Kuna me Hemre one or mobile Hatawa who are you. Or Soriano Pa, what the idea can I sing? Nesro one shatter, dear Bia, and if you ever see me. Nufu be se moache obaabrewa wo betrewi mu no wo beto awia plastic ni nyina atete ye flat as flat winim ade a wo hu a ye nipples no a ano a etua ho na etua ho wasi so pan obaabrewa de tio papa wasi so pan wasi so pan sani wasi so anopai ka be fa no be si no sa na bedru kina no we be fa no de ni be si wasi so pan tete no kwa no omobo yo his friend Dante was saying who are hipping the what the tomato she ho and then they pay so mo fan tomo papa mo the mattress okay high density or chodo what no dey ji na be man ni ko duru dem a oro ni wo hia don hwere papa because bibia artificial one fa foam and supporting you for Nigeria. One form and supporting the two Nigeria. Be artificial. You cry artificial. Over so original. But why would you artificial? Who be or say cry artificial? Artificial.
Wonamo wure artificial. Wonsamo wure artificial. Wose artificial. Wonufu ya artificial. Wakotwe esabi oyefuru srade de aguto artificial. I am man made. Who person ukuru your original. Masa, jasem hunu no nati asempa no. Papa to aso. Be girin to my day. I'm telling you. Ento my day be giri. Eno na no oka no Job. Oka oboso ayi ebi wo ayi am say Job chapter 9 I say ayi ho no oka so bi wo ho. But ansana yima ube free ho no me pese wo kenkan ayi 1 Peter chapter 1 verse 13 and 14. Oka no wi ana me di Job na to aso no yemfa asem ne mena na wiye. Me pese me ka kire wo bi ankwaje da wanim. Ebreya betimi asakira wadwene ene asakira yadwene. Da bi beba wo be pese wo be sakira wadwene so emba. Pese uti asem ni yepa. Eni pabreti ya. Hwe Kristo no. Hwe obofo wo mrante bire mansan na bone na ba. Bire bi be na obeka se minimu ani gie. Na sa bire no na ka chiri. Asiye ye bi ada bi me call ye na asiye na ni mu mo de aboho we were once like you. We saw hona wo kwa somebody na chi wo ba samba gate na no a wo ma twa see you will soon become one of us. We were once like you, you will soon become one of us. Upa bompaya, I shall not die but live and declare ma wumfrisia elha ebeba. Adia no amene wo kana ye serious. Ye okra nkwaje ye ho adwuma. Adia afutuo na chenwe. Adia be afutuo na chenwe ne odi ye wo yire. Hwere ye wudi ye wukuru. Butimi bro mo ho ntokwa hunu nom ne ade a be hwese de nipa ade bone wunyansafo na ye dinsam fo hwe na no last week abrewa no a wo mukokun no wo ayi sabrewa abrewa ye beifo wasabrewa ye beifo bu abrewa ye kuno na young boys ekuta ayi enye me nwanwa se mu wusem kwasia ka video ni wo papa yo video ni wo ameme ye yin sesia abrewa o so ye beifo abrewa ni tidwene enkenye shira no shira abuno prima brewa ma brewa wuye me ka kire kuro no asem isi so mo ba maye tese dankyira bo ase utwum tai no me daws anti bonyo no adwenfin ni nya atwum. I'm telling you Ghana de bia me ka kire yesum panifo ene yenya no. I'm telling you the word of God. We are a true reflection of our leaders. I'm telling you the word of God. That's your nyadwin sachira agro ni edi wo skakoko wo mframeja wo fango wo abonambo wo adenchembo wo you know enchine wo nua wo nipa ewo nyansa still unye yi wo mo ani niam me call ayi Abu Dhabi, the 7 states of the United Arab Emirates. Me sheda mo de mi chinye me shekuro ni na ayi akowe so. It's a desert, complete desert. And Kofi Oduro ya a great city with flowing fountains in it. Where the Palm Jumeirah, the land reclamation on the waterfront, on the Dubai waterfront now. Almost at that time, almost $3 billion in a year. $3 billion. This year, Sika Bagana Hana is over $3 billion. Talk to me. God, the fool is you call this a hospital? You call this a hospital? Yeah, call her High Barnet Hospital. They call her Cromwell Hospital. They call her St. Thomas's Hospital. They call her Queen Elizabeth Hospital. Yeah, no, call her King Edward Hospital. No, call her, all the hospitals that are spread itself in the United Kingdom. Muna ye mokoha ye mo amne mokase mutimi ko to kwan na mo de ba ye to bo de mu ni na ya ka ato ye ni puru wa mpu na obi ye to ba ko no mo de ntuma butu o muti na nim tiri gum ni ayi se yi gum enu na afi na mu puru enka ye ne bo de mu ni ato anka kwabra ne tina play mu an ko mo pet no aba no aba as honorable aba na baba be yi se bi $1,000 no de ma so de na sofu ntimi nka na ge na we ni me te want to bonne ye hunyansa fo ne ye te bonne so na no prime ni gbajume kasa ti asem ye ami mo ba asem na mpamna mpempen so nka asem kiro we de mo de aye oba abrewa be na na mo nyanjira why na ba internet so na me na ye huru ni ye ka wansa oba abrewa wa furu dwene ye de si dwom na nipa atwa no ho ahia ni abro no a ko si oba abrewa tia e beto wo ma buru na ku no
Mira IGP. Bemena, Midase. Some was so many passer woman conquer come so. Nini pay kumsa or Barbary. Yankee woman, Namis woman, Janimpo, not ungrove way young woman, Mane, Hawa. A dreamer man, son, you better will be a dreamer. You are buying a ham out on the dross and move your fan. And Sunny, I'm a dreamer. Was a man a day here when we be son. It's no question is sad, I didn't know any baby. Now, boss, we know what. Now, opinion means I'm saying, sit down. Honorable for Nimubia, Mutimidi Ganes, Kato, Range Rover, Land Cruiser, Mac Girls. Abra woman, you may be a moment, may say, what pa? Such a what you know, Sika Betonieda. And yes, sir, honorable, Stroke Ben. Emubuya, a ben, you bet 2 Mubi, Obekas Mikacha. I'm telling you the word of God. Munning, I'm so many. And now no pay may catch the Kurunumua. We you fell from Kranabuff. And dear Ben, the one for this, yeah, I want to be answer the papa. And send the phone with us. What can I say? And your man, what phone is when you, Papa? But Yakas is your power, no, you didn't need phone exchanges here. Why would you be wow him? Some toquency, our Jabesi. Oh, hey, not down for nude picture also. I was so. Pono ente se a bankata chie wa download e gu ne phone na me person be some say e dia ba kono pa na wo se obi hwe obi so wo fa obi e dia ba kono na wo wem obi ti feel say somebody you dey talk gibberish senti na mu hunu nyame boys akọ school ni ma de enso nko ba bia I will hold. The boys here, you know, Mark Zuckerberg, the Facebook guy, University Kurawan Shedden. University or when you papa. Boy is one of the richest and wealthiest. Why don't you use Facebook? Akwe when answer. Young Crawford, and they say, you know, I'm the true. Or be true. I'm telling you. Now, Papa, where say no? Obi say, oh, where the Yakoka say, Ebi and Mammy before the Yakobo David, where are Bossomasi, where conforce for one. And I almost say conform or Barnes or before. It's a conforming this. Some of your catcher must have some young questions. And we need me. Only to the bank, your back. How would you comfort you, my wood? To confirm for Barbara, which camp when them are ye. Muntimon money, mamma, some occasion. Tiania, I'm kicking about room. One idea, and more, and idea, and Nkoaa. San Boko should be Jeremiah 10:8. When you know I am more than Nkoaa for, when in church, you dear. I went in church, you dear. Proverbs 30:11. Made a new year. They can't assembly actually Ghana, Muntias and me. The custom to two every day, Ghana, come up to any people what to me and any people what to me. Yeah, there is a generation that curses their father. Now, what should I want? That when you should have won, tiny massa, when should I want? One should I want? Kind of from any people, there is a generation. One when you saw no one hotel. They are righteous in their own eyes. There is a generation that justify themselves in their own eyes. A dear will be any sir. You know, as someone would do, and yasampa, as you see, and yasampa, a drama, and yasampa. Yinsen Tugu and Yasampa will be Yerefa and Yasampa will be Kunuchi and Yasampa. So would you be at the Afrin, someone Yakwan Pass on Yasampa? Will be him, say, a dutuo, a dear bro, I was on some, I would need some a bisa. When no one Yasampa, because so much of you, I would dear, much a deep in where you can go and Yasampa. Nasa ni papa, a bit to me, after the Niso. After you do not catch them and say, you will receive double portion, oh Mali, because God will not cast his pearls and his rubies upon the swine and preko. I'm telling you. And the Lord will not bless your idols except you repent. Yeah. 2 Chronicles chapter 7 verse 14. James 1 21. You know, as someone the Bible said, yeah, the word
me ma ya wo bomi din fra wo no ebre won wase na wo hwemanim na wo dane won ho efiri won akọmbọ ne o me firi so metie won me firi so ma metie won me firi so ma metie won me hwe your flag, the red, the gold, the green and the black star, the hope of Africa. I mean here you know me hwe enyum bi to say patriotic song patriotic song chidi ekura de say yenara ya sasi eya boden ma ye moja na nanu mo hwegu e de to homa tie ni adru me ne osusu ye be bia to aso nimde entra so enen kotokra ne ediga na bremu dam ya ediga na bremu dam ediga na bremu dam. I'm telling you, who case or police station one go share nyame suro ni o problem it me mpai bo say ni say hweye no anya asem me mpai bo ma obi a woti mi say wonyame mo na wanyare because wo ko share krabirifo ibia wani betutu agu nsayem. I'm telling you, God japade pa me hesede the use say no itwitwira techim mo the red gold green na twitwira techim am dwene ye man na nan mu no mu ye mfasa bira apa obi use abanka won horo oh abanka na aka abanka police quarters paint ya Tony saying abana me penti dynamo me so o menja. I'm telling you na nya wo mo na blame wo ade yi wo be ko minister ba ko fie na Land Cruisers be 5. This car costs $170,000 5 nessa so it you know be kuni ho ne ngoto paint onkoto paint eje wanum na akwa sorry kwasi da. That is why you are not seeing the glory of God. Ghana may catch you one such na wadwe. I'm telling you telling the youth of Ghana repent or perish. Papa die na beka obi a wakwa awoso wani nsa boso me nkono wakwa awoso ekowo nyame aye na dom watimi awo afa no afa ne ba na obedwane afiri hospital ho na obeto akwada na twemburo mo abeti na fi. Bible say it to modern Lamentations chapter 4 verse 2. Zion mabanka wo boten na wodi amapande kare wo Zion mabanka mo bo si o mabanka mo boten ye de sika kokko kare ye be jealous ni aware mo e de si won senie e de si mo sen e de obi wo se de to kuku yi ye fo sen no adwuma yi dot ye kuku odwumfo nsa no adwuma read the word ese so kraman ese so kraman po adwo no fuma o ma no atwetwe won nufu se wo mamra mameno aso me mama de neti modenfo o se me mama da ne sen etrimodenfo ati se sere so hori the video ya ye dia to Facebook so ade no na be hebi so ade no na be hebi. This is a very, very painful and a sad and wicked generation. I'm telling you. Now, I'm not going to say, and I'm say, Yanka, you bet me a tea and Nimanka, yet me a money, Naku, Piat me an idea. Yes, Rosie Rebecca. The Lord will lift you, the Lord will bless you. Sing, Quam Benzo, sing, Tiania, Donyamia, Evangelo, sing. And somewhere in your hand is Suboni Kokam. Oh, Jesus. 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 Yeah. Papa, this year. And a bapau. And you don't go to the toilet to consider. Yet, here, so be as you happen. Your vision, actually. Jesus. Domin market junction, and I have yes, you open. Have you do side or a Timodin? Yeah. A Timodin. I'm telling you. Now they come power from. Wouldn't you pay a of? Do you know the number of people that wants children? Wouldn't you pay a ma? I'm telling you. And I'm the assembly man of you, but some cousin is you be. I drink such a. And you look through now, you only Suboni because I'm such a magazine. And I Jesus and Castle. Can Luke chapter 3, ya now the free baby, and your mamma cheese as someone. The kind of way ya now for area seven corner. Osiboni hani asenka. Na Kazari Tiberu ahini afia tosu dunumo. Na Ponto Pilato edi Yudia amrado. Na Herodia edi Galilea ene mansihini. Read the word. Na ninu Filippo de Eturia ene Traconi asase so. Verse number 4. Read. Verse osisadi ya wakire se odifo Yesaya ensem homanmu no.
obi ni tie mu ɛsɛ so sɛ mo si Awurade apa tie mo ɛwɔ sere ne sɛ montene onyankopɔn atempɔn no montene ya chia dodo ya yenkontonkyire dodo ya mane afiri wakwanpa ne so tete atempɔn no ye gyanom fa so nya home ma wɔn kra no ye free so yakoto bonim montene onyame atempɔn no kan me ntie na mo na tempɔn entene ɔbɛhyɛ amo nyinaa ma na wabrɛ mepɔ ne nkokɔ nyinaa ase read the word na deɛ akyea no bɛtene adeɛ bi a akyea ɛho ntiatia mu ne yɛyɛ na no pɛ yi kan 3 ka ho na akwan mmɔnkyemɔnka ayɛ tontontom kan verse 3 ka ho verse number 3 wɔse na ɔbaa Yordan asase the nyinaa Bible said Yohane suboni ba Yordan asase nyinaa ni ɛbɛka adwensakyerɛ ne asubɔ ɔbɛka adeɛ bɛyɛ adwensakyerɛ ne asubɔ ho ɛkɔbɔ ne fakyɛ mu ɛkɔbɔ ne fakyɛ mu ho nsɛm kan bɛda fam ɔse sɛdeɛ watwerɛ no odiyifoɔ Yesaia ahoma no mu sɛ it's all right me asɛm ne ba na wie Roman from metin kro etu du mu ayɛ nkro ni tu ɔse wodi wa no bɛpɛ mu aka sɛ Kristo Yesu ne Awurade ade wakoma agye de so Onyankopɔn na nya ne afra awufo mu a ɔbɛgye nkwa koma na ɔde gye de kɔtene ni ma no na ɔde pɛ mu kɔnkwa gyem ɛna no pɛ me de asɛm ne ba na wie yɛhwɛ mprimu akoma wu mprimu akoma Bible sɛ ɛhiye danim saa na Israelfo primu akoma ma yɛ ɔmo ho yɛ nyame ahi ewu asɛm nso mo nyɛ bɛyɛ mo de ya titi bi ma wɔ mo da no nipa ɛtɔɔyɛ na nya asɛm ketewa nkɔgyea ne din bi a wɔde ama sɛ wɔmfa nya nkwa na wɔfa so nya nkwa ka de ne Jesus ho yɛbɔ akotodwe na akoto kyerɛkyerɛ me na apɛ mu ka sɛ wɔyɛ wɔ wura ɛhyɛ agya no ne wɔnyam ɛna no pɛ mede nkwagyeɛ ni wura ne gyina w'anim Jesus Christus mede ne gyina w'anim ɔbaa ne deɛ mu nsɔre deɛ anyina nsɔdodo agye no wɔn agye ne deɛ no wɔn ntumi so wɔnyɛ Nyankopɔn ka sɛ Awurade Yesu yɛ dipɔnyɛni fami bɔ ne kyɛm timi firi ne ntia subɛn fin yimi firi mu awɔ ntoatoa so yi porɔyɛ yɛ ayɛwɔ mu Awurade timi firi mu maame nyɛ wɔ maa kronkron ɛma wo awie abiri meda wɔ sɛ wɔahunu me kra ma ɔbɔ ne nti ɛberɛ yɛ a wɔma yi afa Kristo ayɛ wɔ mu wura ne wɔ mo kra agye nkwa yi bɛmɛ na atwere wɔ mu de nkɔnkɔn manim na adeɛ naa ne mu a wɔnwie wɔn yie ɛfiri sɛ hwɛ ahenni ne tene ne kane adeɛ aka naa wɔde ka ho ɛhyɛ wɔ anuonyam wɔ Nasarene ne Jesus din mu sɛ wonam mmɔborɔhunu ne adom so ɛbɛpagya wɔ mo na wabɔ wɔ mo mpagya yɛ adɔm ɛwɔ Nasarene ne Jesus din mu ɛberɛ mi tumi ma mpanin hyɛ wɔ nsa tumi ma me Rebecca ɛne the first family amesrɛ wɔ dom soronko de ama Ghanafoɔ sɛ ma Ghanafoɔ ɛnhwehwɛ wɔ wiase ha na dabɔne no anaa da kɛseɛ no ntu wɔ makoma sɛ atemu da kɛseɛ no dura ma Ghana ɛnhunu wo sɛ wɔn agye nkwa firi sɛ nhyira ne wɔ man a wɔnya Nkopɔn ɛne Awurade ɛhyɛ wɔ no wɔnyam Ghanafoɔ hunu sɛ tene ne ipagya wɔ man na bɔne yɛ ahohora de ma nipa biara ɛhyɛ wɔ no wɔnyam Nasarene Jesus na ɛberɛ yi a mede asɛm no aba na awie mepagya Dr. Kwame Kyei Professor his honor ɛde ne ba w'anim serɛ wɔ dom de ma ne ho kani ne ne mma ne n'adwumayɛfoɔ na ne Unity Group of Companies awie aberɛ hyew bɔfrɛ nkaa yɛ a wɔapagya na wode yɛ adwuma ɛne Reverend Nana Yahosafo baabia wɔbɛgyina ma ahodwudedeɛ nsɛnkyerɛnne ɛne anwanwadeɛ ɛne nkwagyeɛ ɛmu han asɛmpa ne ka ne ana ɛntrɛtrɛ mfa ma wɔ ma afei mebɔ mpa yɛ wɔ Yesu de ma ne mma ne ho kani ne maame onuanom Ghana bɛyɛ kuru ni na afei mesrɛ wɔ dom de ma adɔfo etie yɛn ahwɛfo ahwɛ yɛn bia wɔ miwura abere a wɔtie yɛn no wɔhwɛ yɛn mesrɛ wɔ dom ɛne anuonyam hyɛ wɔ Yesu Nasarene ne din mu sɛ so wɔn ahyɛ dwa aba wɔ mu dwa bibia da wɔn akoma so miwura hyɛ ho anuonyam wɔn abayifoɔ asunsun mfidie hwim wɔn firi wɔn nsam obia Satan ne di ntɛntɛ ɛwɔ sunsum ɔda wɔ na wɔntimi ɛnne ho Awurade mafidie ne mu bu ma wɔn ne wɔ ho ɛwɔ Jesus dimo wodom nkɔ so bi mu wodom nkɔ efie anantwuro no na potemu bi a obiare wa miwura mesere wadom soronko afei fa wani kyerɛ enadiem prison miwura dom wɔn wai dom wɔn na nipa mmɔbɔ mehyɛ wɔn onyam ɛma yɛnwu yɛ bɔ ne mu ɛma nkwagye ha ne nsa yɛ ho ɛwɔ Yesu dimo adom a ɛto ntwɛntima na wɔtwe nyɛ nhyira ɛma wɔn adɔfo yi na ɛwɔ Yesu dimo amen.